Na according to police sources kyerɛ sɛ this is the fourth time a akɔmfoɔ ataake papa yi wɔ ne fie a ɛne sɛ ɔba fie a nipa no ɔbɛta ha nom sɛ yɛ agyɛ sɛ papa no bie gate naa no ɛne ɔfa ho nwa a ɛne owura mu ɛne ɔne papa no ɛne ɛkekra kekra kekra ɛne ɔde adeɛ bɔɔ ne tirim pawu owie otwa ne mene twa ne throat ɔtwa ne mene sɛ deɛ etwa pɔnkye mene no. Kyɛ sɛ awiei asan abɔ amena ati yi ne sɛ ɔyi ne nsono koraa de agu rɔba bag mu sɛ ɔno nso ɔde kɔyɛ kalomo. Wohwehwɛ a, wobɛhu. Ɛno ne ho adwuma a yɛyɛ wɔ Prophet Doctor Abednego Invisible Teaching Hospital. For your spiritual healing, please come to Nsawam Owureku Liberty House where the hospital is located or Kingdom of God Ministry International or Otuase. For further information, please contact the following numbers. 020 859 9576. Adɔfo nom, sɛ yɛkɔpue mu wɔ ɛyɛ University of Winneba a, ɛnyɛ asɛm ketewa, awerɛhosɛm paa ɛfiri hɔ abɛka yɛn nsa. Professor Amadike atoa nananom wɔ nseɛ do na nsɛm no mu nkyerɛmu aba abɛtɔ dwa. Gyaberɛ yi bɛkɔm ni akɔ akɔ akɔtie nsɛm no de aba. Too Much GH so nie. Mɛsrɛ wo afei na wahyia me a bɔ mmɔden sɛ wobɛ subscribe, wa like na wa share video no de ama me na afei nso wabɔ bell no so sɛ ɛbɛyɛ a upload biara to ma wo ne nipa edi kan a wobɛnya bi ahwɛ na wanya bi nso atie de aka ho. Afei yɛnkɔ yɛn nsɛm no mu. Sɛ yɛde yɛn ani kyerɛ mu wɔ University of Winneba a, ɛnyɛ asɛm ketewa, awerɛhosɛm paa a ɛfiri Jahadze aba abɛka yɛn nsa, Professor Amadike atoa nananom wɔ nseɛ do na nsɛm no a ɛbɛtoo dwa no nkyerɛmu a ɛbaeɛ no kyerɛ sɛ Professor yi yɛ obi a ɛnyɛ da a ɛdi kan a yɛakɔ ne so akɔkum no nie. Yɛakɔ ne so mprɛ bebree akɔ akɔ akɔbɔ ne korɔno a na anka dodoɔ no ara nim sɛ ɛbɛnam so ama nsesaeɛ kakra aba nanso no ɛyɛ adeɛ a papa yi bu n'ani de guu so wɔ kwan bi so sɛ bi a na nnipa binom a wɔyɛ saa no atumi asesa de afiri ho. Saa berɛ yi a me ne wo kasa yi, onipa bɔnefoɔ bi akɔ papa no so akɔ akɔkum no, atwa ne ti, atwa ne kɔn te sɛ deɛ wɔrekum aboa sɛbe aboa akokɔ, atutu fam saa nso de no ahyɛ hɔ, ayi ne nsono sɛ wɔde rekɔyɛ dɛn, sɛ wɔde rekɔyɛ dɛn, me ne wo mmienu yɛntumi nhu no. Saa berɛ yi, Adom TV amanebɔni ayɛ krado a ɔde nsɛm no mu nkyerɛmu yie no nso rema yɛn. Gye berɛ na yɛnkɔtie mmra na yɛba a, yɛatoa yɛn kaseɛ no so. Hello, Obiri. Aha, eh, asɛm yi, wo na woadi akyire akɔ akɔhunu mu. Bɔ mu kyerɛ yɛn. Wɔn se Professor Amadeke, ɛbaa no sɛn a nipa bɔnfoɔ bi aku no asie no wɔ ne fie yi? Eh, Obiri, sesi a me no kasa yi, megyina Lefia ne fie anim sesi a, ɛwɔ Gyaahadze. Gyaahadze no, ɛbɛn Winneba, eh, Futu Municipality. Na saa bea a megyina yi, Gyaahadze no, mɛtumi aka sɛ lectures paa ɛna wɔn te ase esiane sɛ wɔn dodoɔ no ara totɔ nsaase a wɔn asisi wɔn fie ɛneɛ wɔn tete a lectures no bi bɛtia but aha na new site na wɔhwɛ lecturer ɛɛ eh, professor Amadeka fie na obi mi twa ne mfoni akyerɛ wa almost one acre of plot ɛɛ eh, one acre ɛna ɛdan wɔsi ne dan kama aso ne fence wall ɛna ɔde saa security wires bi nyinaa agu so. Na wɔn kyerɛ sɛ ɛno deɛ na wɔn san ate sɛ wɔn hwɛ na wɔn hu no. Na according to police sources kyerɛ sɛ this is the fourth time a akɔnfoɔ ataake papa yi ɛwɔ ne fie a. Na ɔhwɛ a ɔno nko ara so na ti fie ha sei. Na ha no sɛ new site nti edu anadwo a na akwanmukafoɔ ne adepabɔnfoɔ abɛtɛ ɛha no sei. Nti ɛna sɛ ɔno nko ara na ti fie na okuta kaa no nti odu ha no sei a osi fam na ebi wabie ne door ɛne gate main gate ansa na wawura mu owura mu wie a Na akɔdu wɔn kyerɛ sɛ first wɔn di ka bɛ atake no wɔn ne ne pere so aba ne ho ɔden asɛ n'ani ɛden nti ne nsa kɔ wɔn twa ne nsa ne nsa kɔkɔ mu kyerɛ ne nsa no wɔn nsa no last one no deɛ yɛ kura kyerɛ sɛ yɛde ka akokɔ to no ha correct ɛno na wɔn twa yɛ eti ɛna ɔkɔfa wɔyɛ security first na security wɔyɛ security ɔkɔfa security wɔyɛ abɛgu so ɛne sɛ ɛne da wɔn ba yɛ wɔn hwɛ papa yɛ a anɔpɔ wɔn hwɛ na wɔn hu no sɛ na aberanteɛ bi wɔn kyerɛ sɛ ofiri gyaase community hɔ na ɔyɛ ex convict. Ɛna me sɛ wɔatete lectures na ahu sɛ ɔmo ba fie late ɛnti na me sɛ ɔpɛ kakra wɔ ɔmo hɔ ɔpɛ sika ɛna me sɛ ɔbɛtɛɛ ba ɔba lecture no fie no so a anim hɔ no sei no nso no ɛhɔ fu kakra ɛna direct opposite dɔm duadua bankye ne neem tree bi nso ɛwɔ hɔ nom saa nti ano by street light baako ɛbɔ papa no fie gate ano but wohwɛ main gate nso a light wɔ hɔ deɛ but ɔde street light abɔ ha no sei ɛne sɛ ɔba fie a Nipa no ɔbɛtɛ ha nom sɛ yɛ sɛ papa no bie gate naa no ɛna ɔfa ho nwa a ɛna owura mu ɛna ɔne papa no ɛna ɛkekra kekra kekra ɛna ɔde adeɛ bɔɔ ne tirim pawu owie otwa ne mene twa ne throat ɔtwa ne mene sɛ deɛ etwa pɔnkye mene no. Eish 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 Kyɛ sɛ eish eish. awie asan aba amena ɛte yi ne sɛ ɔyi ne nson koraa de agu rɔba bag mu sɛ ɔno sɛ ɔde kɔyɛ kalomo. Na ɛyi obiri mpanimfoɔ no baako a Jahaze nananom mpanimfoɔ no ɔhene nua n'akyiri ba ɛɛ ɔhene ɔhene n'akyiri ba ɛwɔ Kofi azɛm no na ogyina afiase emu sam sɛ. Kofi Kofi ansa na ɔne nana bɛkasa no pick up no deɛ na egu mu no. Ɛɛ na ɛyi ɛyi professor no bɔdi no ne nneɛma polisi fo atu a ɛyi wɔn de agu mu no no. Eti wɔku na atwa ne mene ayi ne ɔyi ne nso ɔho ayi ne nso na ɔde agu adeɛ mu. Yɛn nim sɛ ɔde kɔyɛ kalomo. Kofi ne panin ne nkasa. Ɛɛ nana ɛyi ɛmu adwuma akɔ aba de ba adi nkasa. Megye so megye so megye so. Ɛɛ wona okuhu bɔdi no twɛ ne titiɛ. Ɛɛ the body no ɛɛ na ɔyɛ wakɔba ho ɔde ade akɔba ho ɔde ɛyi white one akɔba ho. Ɛna ɔtu amuna ɔtu amuna na ɔnyina hyɛm na owie no wafa papa ne jacket na ɔno ankasa wa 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 wahyɛ na ɔde papa ne phone na ɔde te papa ne corner side bi na the whole ɛyi no was so mystery because ɔyɛ between ɔno na papa no. So what expired between them you can't explain but all what we know is abere a wɔn baeɛ no wɔn too no no na ɔsɛ papa no atu kwan na papa nso ɔnhwɛ hɔ ma no and so and so forth. Nti eh, nti abere afi by the time afi wɔ stress no no afi you confess the police can even tell you more the ɔno na ɔkun no hmm. na ɔkun no no ɔkɔ ɔkɔ sie no he bury him at the back behind the papa ne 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 sie n'akyi no ɔsie otu mmara na ɔsie no. Na obu papa ne nan mu. Obubu ne Obu ne nan mu na ɔhene hyɛɛ hɔ na osee no. Woyi na wode twa ne mene ayi ne nso. Ɛɛ otwa otwa ne mene na wayi ne nso no ɔtɔ de ahyɛ rɔba mu. Rɔba bag different. Ɛɛ different. You don't know he knows the what he want to do. Ɛ nana maame na kofi maame musa nana asɛm na nana mepakyɛ wo aberanteɛ de sisi a ɔwɔ yi. Ɛɛ polisi ne ne kɔ polisi ne ne kɔ. Na ɔyɛ obi a wanyini. Oh, yes, about, about, about 27 years. Hey. 25, 26, 27. Yes, but ex convict. Wakɔ dɛm aba. Wakɔ dɛm aba. Na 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 mo hwɛ na n'adwene yɛ. Na ɔyɛ abnormal. Ɔnhyɛ dɛ yɛ papa. Ɔnhyɛ he he was very nice but ɛtu no na n'adwene no. Ɔkeka bom because nneɛma bi a ɔnte so. Ɛɛ just of recent ɔkɛtɛ one um, afuade kan bi ɔgye ne phone ɔde ɔde bɔ ne to kwan na ɔgye ne phone no. Ɛɛ ɔna na ya saa nti agye ne sɛlɛ nyɛ papa. Na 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 mo mo nim sɛ sɛ na aberanteɛ no tie wo yɛ sɛ na moahwɛ na ma no de saa te hɔ ara ma dua kɔ akɔduru no na ma polisifoɔ nkye no. Na wohu no bi ɔhɔ ano atu kuro no mu. Ɔhɔ ano aba. Ebi abira a yɛtee no kwa yɛ ne ne nyinaa ɔwɔ wɔn twitwa ne nyinaa ne rasta na ɔyɛ twitwa ne nyinaa na osi ne fi ɔdwa ne mu. Ah, ɔyɛ rasta man. Ɛɛ mɛ sɛ ɔdan kɔfo deɛ wɔn mu a wɔn bɔ wɔn ti so ano no. Ɛɛ nti ɔhɔ no wɔsi fi na wakɔ akɔhyɛ mu saa wohu na ɔno waba wɔpie the lunch na waba saa na ɔta ase. So ɔnhyɛ dɛ ɔnhyɛ dɛ nyɛ papa. Maybe know him, he right number, but I be. Wọ́n sọ wọn nana na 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 di sisi so. Ada wɔyɛ asuma nneɛma no. I don't know sɛ bí a na sɛ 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 wa sɛ bɛs bɛs a wabɛyi saa nneɛma na ɔde no kɔ wura mu na saa yɛ saa na sɛ ɛho sɛ wɔn ne no nom saa nneɛma no a wɔn adwene bobɔ mu. Na ne nso no ɔde sɛn. Aso no wɔn nkyɛn nkyɛn ba polisi yi ne koe na polisi bɛtumi ɔno akasa bɛtumi ɛfɛn bata ama polisi bɔ no sɛ nso no deɛ ɔpɛ sɛ ɔde kɔyɛ. Kofi. Obiri. Ne nana mfa nsi wahu na wei deɛ kɛseɛ no paa bɛyɛ kyena wia nyame yɛ adom a nti afei na wa wahyɛ aseɛ nti wei siw naa so Kofi angles no nyinaa wɔ sɛ wotumi wurawura mu na asɛm yi mu odu mu odu mu odu professor no wɔ sɛ ɔde amadeka ana. Ya ɛmia obi mabɔ pii University of Education mpanyinfoɔ no bi one or two bi a wɔn akɔntɛn ne sɛ ɔwɔ ɛɛ chemistry department a wobɛ University of Education chemistry department a kyerɛ sɛ mpanyinfoɔ professor paa ɛnde yi ampa sɛ wɔn wɔn akɔntɛn sɛ. Professor Amadeka ɛna nipa bɔ akoa no a wɔkum papa no yɛfrɛ no sɛn. Ɛyi nana abɛɛsɛ fɛn sɛn. Ɔfɛ no Kofi. Ata. Fifi Ata. Fifi Ata. Fifi Ata. Ayo. Bɛɛ 27. 27 years. Kofi nti wo deɛ boaboa deɛ aka no nyinaa no kyena ɛbɛduru wia no na wanya asɛm no nyinaa anim. Why? Mate obiri, megyina mu. Yɛmfa nsiɛ wei deɛ ɛberɛ no anya aso so. Kwabe, menim sɛ ɔtɛ hɔ a kakraa bi na yɛberɛ no aso awie. Adehye ha yɛ too much GH so nsɛm no nea akɔ akɔti de aba no ɛyɛ awerɛhosɛm. Yɛbɛsrɛ sɛ sɛ wohwɛ yɛ saa bere yi a yɛbɛsrɛ nneɛma bi wɔ hɔnom a yɛmfa ngu akwan mu na nnipa bɔnefoɔ bi sɔre wɔ yɛ so a yɛtumi de ɛno agye yɛ ho afiri saa nneɛma no mu sane sɛ sɛdeɛ aberɛ rekɔ na aberɛ reba no abɔnefoɔ no dɔ ara na ɛredɔɔso nti yɛmmɔ yɛ ho ban sɛ ɛbɛyɛ a atoyerɛnkyɛm a ato prɔfɛse ebi ntumi nto obiara. Yɛgyina fidi kɛseɛ so na yɛde hyɛ den kɛseɛ ama Professor, n'abusua, n'adɔfoɔ ne sɛbi n'asukuufoɔ a wɔkyerɛ wɔn adeɛ nyinaa sɛ wɔn nhyɛ den, Nyame na ɛde ma ɔno ara na ɛsan nso agyeɛ. Aha na mede wo resi, afei na woahyia me, edin a megye soɔ no yɛ Dwaso Hema, dasɛ nnɛ yɛbɛsan ahyia.